Koropɔ dwom. Wɔne assemblyman ne committee wɔn wɔ Koropɔ. Kɔɔ. All day in court. Hey, adwuma wei ɛdɛ kyɛ makatua. Ɔwɔ mi nyanta. Yehowa ni w'akyi. Yehowa wo nhyira wo. Yoo, na ano de asɛm bɛdaa yɛn. Te ho ketewa bi na momfra asɛm mmere man ma yɛn na afei yɛhu asɛm ni na dua gu berɛ. Sompa FM. Ayo. Abusuafo, meda mo ase sɛ moama me kwan sɛ mensan nkasa. Efia, Efiada na, Efiada, mebaa ha. Na mede bɛdaa mo sɛ Kuropɔ dwom. Matena hɔ ɛbɛyɛ mfeɛ 35 ni. Nyɛ ɛno na meka. Yɛse edwa no yɛresi. Yɛn nyinaa yɛ adwenkorɔ ma yɛpenee so ma Assemblyman kaa sɛ yɛntu. Wɔpɛɛ baabi maa obiara kɔ kɔtenae. Wɔkɔhan dan no bi wɔ Adoato, Adomani. Wɔkɔhan bi wɔ Anemanye Nkwanta Edwum. Wɔkɔhan bi wɔ yɛ hɔ ara, sukuu bi wɔ hɔ ma Mmaa no. Mmarima no a ɛyɛ mpaboa no kɔɔ hɔ, ebi kɔ ha, Kelafo, obiara. Ɛna ɛkaa yɛ mmaa no. Mmaa no ɛkaa yɛn no, ɛna wɔkɔgyee container ɛwɔ aseɛ hɔ ɛmaa wɔn a yɛtɔn aburo. Ɛna wɔgyee store ɛmaa wɔn a yɛtɔn mmɔre ɛɛ fish. Me nso me na medii kan de fridge ɛkɔɔ dwom hɔ first. Wo deɛ wampɛ baabi ama wo. Wampɛ baabi ama me. Wonsu sɛ manya nta na ano kasae nti ɛmpɛ sɛ yɛbɛkɔ mu bebree asɛm no yɛnim. Wonsu sɛ deɛ nti na asɛm no ma wɔyɛ wo saa? Mepakyɛw me deɛ me wɔ me ne no nni ayi biara me ne no nko me ne no nyɛɛ hwee nti na me pɛ sɛ ɔbɛkyerɛ adekodeɛ pɔtee nti a wampɛ baabi ama me na me kɔ tɔɔ container ɔno ara ani tua matɔ container de asi hɔ ɛde nneɛma agu mu a wɔn se me nsan nyi container no mfiri hɔ ɛyɛ kwan. Megye tom, ɛhɔ yɛ kwaam. Ebi wɔ m'anim sei, ɛna me nso mewɔ sei. Na wotu me, na ɛkwan korɔ no a wɔn a yɛte mu no deɛ yɛnka Yɛntu wɔn no, ɛhɔ no na ɛha woɔ, ɛkyere w'adwen. Nti yɛtu yɛn deɛ a, na yɛn nyinaa, yɛn nyinaa yɛntu. Mate w'asɛm no ase. Yoo, Ɔhema Asewa. Adaworoma. Sɛ wɔnyaa no nti yɛntumi ntwɛn w'adaworoma. Wɔn nya assembly man no. Ah, meda ase. Yɛnya no. Line bɛn. Hello, Honorable Eric Owusu Ansa. Sɔfo maame. Honourable, me wura, ma hɛn. Yaa me deɛ na wo ho te sɛn? Me ho yɛ, na wo nso aɛ? Nyankopɔn de akyɛ me, biribiara yɛ bɔkɔɔ. Yɛda no ase. Madwo Nyanta na ɛte m'anim yi, ɔwo me Nyanta. Wɔse Kurupɔ dwom, wɔn na wɔdii kan kɔɔ hɔ. Moretu wɔn, moapɛ baabi ama wɔn nyinaa, wɔno nko ara. Wɔayɛ asɛ watu w'ani asi ne so bi sei. Na wɔ bɛ ɔnte aseɛ, nti ɛno na ɔde abɛdaa yɛ, w'adaworo mu adwuma yi nso, yɛne mo nyinaa na ɛyɛ, sɛ yɛregye w'adwenkyerɛ, me wura. Hello. Hello, Honourable, wote me nka? Aha, line no du baabi na ebreki break kakra. Mese Maame Adwoa Nyanta, Aha. Koropɔ dwom. Okay. Wɔse wɔno na edii kan dwom hɔ. Moretu wɔnom, moapɛ baabi ama wɔn nyina da, wɔnom adwa n'agya. Afei onim deɛ asie. Kyenkyen ara sɛ ɛɛ atɛnkyea bi reyɛ aba mu. Enti wɔnte aseɛ. Ɛna ɔde abɛdan me. Adwuma yi, ɛne mo na ɛyɛ. Me sɛ mefrɛ abusa sɛ deɛ me maame yi ka yi, nokorɛ bi wɔ mu a, wadaworoma. Ɔ, Nsɔfo Maame meda ase na mafa akwanya nso akyea atiefoɔ nyinaa. Ɛɛ, yɛ ɔka no yɛ nokorɛ wɔ Kuropɔ dwom hɔ bi. Ba saa nkɔmmɔ a yɛdie yi no, yɛsate ho adwuma bɛyɛ sɛ bosome du ni o sɔfo maame a ɔka sɛ yɛama no baabi a ɛndeɛ nokorɛ biara nim yɛ yɛyɛ relocation no yɛde mpaboafoɔ no kɔɔ ɔmo a ɔmo nim kuropɔn no Saint Preparatory School yɛkɔgyee hɔ de ma mpaboafoɔ ne ɔmo a ɔmo pam adeɛ no bi mpaboafoɔ no bi ne adepamfoɔ no bi yɛkɔgyee shops ɛwɔ Adumanu market ɛde ɔmo kɔɔ hɔ Ɛna ɔmo a na ɔmo wɔ market no anim hɔ paa no yɛ build containers wakɔ hɔ a wohu dɛ sɛ otwam wɔ hɔ paa Ane. yɛde maa wɔn. Ɛna mmaa no a ɛwɔ inside a na ɔmo yɛ bodwaa bodwaa no a ɔno no ka ho no. yɛde wɔn kɔɔ ɛkwan ne ɛkɔ Shalom no. Ɛna ɔno wankɔ. Ɔ wo deɛ me meba sɔfo maame. Ɔno yɛyɛɛ saa nsiesie no nyinaa wie for relocation no. Ɔte hɔ bisa na ɔbɛka. Ɔnam dii kan de no kɔɔ hɔ first. Me admitee sɛ ɔno ne nnoɔma na ɔtɔn no ɛdɔɔso. Nti memaa obiara baako baako, ɔno nkoa memaa no mmiɛnsa. Padlock koraa a ɔde bɛtom koraa, wobisa no a me na metɔ maa no, metɔ maa no maako maako six. Na along the line no, ne mma no duabɔ bi ne nnoɔma nnoɔma bebrebee mede bɛto n'anim koraa bɛsi nnɛ no, Ɔsɔfo Maame wanka ho hwee. Ne ba bi bɔɔ dua. Yes. Sɛdeɛ nti na ɔrebɔ dua, adeɛ baako ama ne maame mmiɛnsa atɔ nkrɛdɔ nsia ama no, na afei wobɛbɔ dua sɛdeɛ nti. Ana asɛm wei so, wo deɛ mo pa koraa mo wie a ho, mo nkɔ dwam hɔ no, baabi a wɔn wɔ no, na mo ho mmusa mmaa no a ɛwɔ hɔ no sɛ, maame no yɛmaa no baabi anaa yɛamma no baabi. Na deɛ ɛteɛ ne sɛ, mewɔ hɔ saa na mehuu sɛ wakɔfa container abɛsi kwan mu. Nti as at that time na ne yɛ relocation no ne deɛ na ne mma no yɛ nti no, ne nua bi ne ɔka ne ho, ne nua na ɛbaa ma no ka kyerɛ sɛ maame, ɛha yɛ kwan, ɛha no ɛkwan no ɛka market project no ho. Nti ɔmɛtena baabi a yɛde maa no no, anyɛ saa a yɛwie ne ɛbɛyɛ kwan no a, ɛbɛka no. Sɛ maame, ɔma mfi mi o, ana me deɛ meyi m'ani. Me no ka sɛ asɛm a yɛkaa ho asɛm no, bosome du mu ani o. Seesei yɛrebɛyɛ kwan no, ana ne container no nso si kwan mu. Nti container no yɛsi wɔnyi mfiri hɔ na baabi a yɛde maa no no, ɔnkɔtena hɔ. Maame Nyantra, Honourable gyina so. Wɔse yɛde wo kɔhwɛɛ baabi saa, nokorɛ wɔ mu? Maame, meda mo ase. Wɔmaa me container ayi. Awo, awo nyabotrɛ. Wɔmaa wo baabi. Wɔmaa me baabi. Wɔtɔɔ nkrɛdo maa wo. Krɛdo, wɔde bi maa obiara. Ah, nti wɔmaa wo bi. Adɛn na woankɔ hɔ? Mepaatɔ a metim. Na fɛdie bɛɛ biem. Mede me nneɛma gu mu. Ayi baako, yɛfrɛ no take Na kyerɛ sɛ wopɛ sɛ wokyerɛ sɛ ɛhɔ no asua. Biribiara. Na baabi maame, ɛno deɛ sɛ wontumi nso nnya no sɛ deɛ wopɛ no. Ɔwoo me. Yɛreba abɛyɛ kwan yɛ ne yɛatwa baabi sɛ mo relocate. Yɛde obi akɔ na aka sɛ wo hɔ no sua deɛ a, ɛhɔ no deɛ mente aseɛ. Mepaatwɔ, mmiɛnsa no a ɔde maa me no, wokɔ mu a me deɛ yɛ baako. Me mma no, obi deɛ baako, obi Ah, deɛ. ɛɛ na wo ne wo mma sɛ maako maako maame. Mepaatwɛw, nneɛma no, ɔno ara ɔnyi. Na no deɛ. Mesrɛ mo a mobisa asɛm sɛ, mommisa no sɛ, fridge no, ɛbɛkɔ adaka no a ɔde maa me no mu? Ɛ honourable, Fridge no, wɔse fridge no, adaka a wode maa no no ɛbɛkɔ mu. Sɛ ɔmaa no wonim sɛ, Ei, ɛɛ asɛm yi woba deɛ kuropɔn asa ei. ne edwam hɔ no a ho, me ne wɔn yɛ market engagement not less than 30 times. Mema wɔn te aseɛ sɛ, sɛ mpuntuo ba a, in one way or the other, ɛbɛ affect wo. Sɛ maame a me ne wo kasa yi ɔho, me meyɛ adwuma wɔ dwam hɔ a o, meyɛ tumi bi. Mpakyɛ wate aseɛ? Na mmom me meka kyerɛ wɔn sɛ, wo nnoɔma bebrebe no a okurakura wo no deɛ, sɛ yɛka sɛ yɛbɛtumi anya baabi ama a, Ah, ɛnyɛ because me ne possible. baabi a ɔtɔn adeɛ no, makɔtɔ adeɛ, ɔne nneɛma no dɔɔso. Ɛno nso deɛ ɛbɛyɛ kwan saa no deɛ, edwa saa deɛ, sɛ wobɛnya baabi a ne nyinaa bɛkɔ no deɛ, to be honest, yɛnka nokorɛ nkyerɛ damfo, nsɛe damfo agorɔ, ɛnyɛ adwuma. Hwɛ, sɔfo maame, wɔn a wɔwɔ hɔ no ho, ebinom de wɔn nnoɔma akɔgu wɔn fie o, na wɔn wɔ hɔ a na Na wɔn wɔn reyi ba. reyi ba. Enti honourable wo deɛ ɛntwa so, honourable ei, honourable, seesei kwan bɛn na yɛde maame yi bɛfa so na asomdwoeɛ aba adaworoma? Seesei asomdwoeɛ no nyinaa ne sɛ ɔwɔ baabi dada. Sɔfo maame wonim biribi, yɛreyɛ relocation ɔho, obi a na ɔnni dwom hɔ a, ɔfa no sɛ wo store koraa na watom na womia a, wonka ho. Wɔn a wɔde hɔ ayɛ wholesale no wɔnka ho. Na mmom baabi a wodi dwa no ɛna yɛkaunte wɔn nyinaa na yɛyɛ maa wɔn. Sɛdeɛ wɔka no, ebinom nso nneɛma dɔɔso sɛdeɛ ɔno no deɛ ndɔɔso saa, na mmom wɔasqueeze wɔn ho a wɔde wɔn nneɛma no bi akɔgu fie, wɔn ba no wɔayi bi aba na wɔabɛtɔ no nkakra nkakra. Enti seesei no, Time no eh, nyinaa yɛ 11 months o. enti seesei no, Enti Maame yɛyɛ kwan Nyanta no no, wie yɛ a, yɛsan de wɔn gyɛkye, rekɔ back. Honourable ei, na seesei awɔ, awɔ Nyanta no, eh, baabi a mobɛnya ama no ara na moanya ama no, na ɔnnya baabi kɛseɛ saa. Dabi, dabi, deɛ sɔfo Mankasi bɛnya baabi ama no a, na yɛdi torɔ. Deɛ, eh, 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 ɛno ano no o, na seesei yɛbɛyɛ no dɛn? Mpakyɛw mpanyinfoɔ so wɔka no saa a na ɛkyerɛ sɛ wɔtan me dada. Oh. Saa na ɔsɛ meka no ɛfiri sɛ wɔnim yie sɛ dwam hɔ nyinaa me na mede fridge kɔɔ first. Wo se obi wɔ fridge, woakɔ ha store dan ma ɔde asi mu. Wɔn a aburo, aburo ɛne yɛtɔn. Wɔn a wɔn store dan. Ɛhɛ, honourable, na adɛn na ɔno deɛ wamma ne store dan no bie? Na wɔn container wei si a, take away bowl baako koraa, ɛntumi nwura mu. Aha, metie o. Ɔwoo me nya ntanyaboterɛ, aha. Sɛ maame, ne fridge no ho asɛm na wɔka no. Yɛyɛ relocation, wɔde ho asɛm ba na ɔka kyerɛ me sɛ, baabi a cold store foɔ no wɔ no, nso bɛtumi de ne fridge no akɔsi because hɔ nyɛ obiara dea. Enti sɛ moyɛ nnipa 20 na obiara wɔ fridge pɛ na yɛbɛyi baabi asi a, ɔmfa ne fridge no nkɔsi hɔ. Ɔse hɔ deɛ ɔmpɛ. Se ɔmpɛ. Sɛ ɔse ɔmpɛ. Na ɔno ntumi ne obi nkɔ nkɔhyɛ baabi. Meanwhile, baabi a ɔka no, wɔyɛ nnipa mmienu, ɛna wei fridge hyia, ɛna wei gye wei nso fridge hyia. Yo. Ne baakofoɔ dea o. Honourable. Nti sɛ ɔsɛsi a ɔpɛ baabi de ne fridge no asi a, ɛdan no mu wɔ hɔ, ɔbɛtumi de ne fridge no akɔsi hɔ bi for temporary. Kyerɛ sɛ mo wie a mobɛsan de ama wɔn. Oh, so maame market no, wɔn nti, nti na yɛamfa wɔn ankɔ akyire no o. Wɔn nti na yɛsi gya no. Honourable, honourable, honourable ma menfa wo nsia, diifoɔ Paul kɔɔ hɔ nti mɛgye ɔno nso adwenkyerɛ, bɛsan aba wo hɔ, why? Mate, mate sɛ maame. Yɛda ase, abusua.